Abusuafoɔ, ɛnnɛ nso yɛ da foforɔ a Twedeɛmpɔn Nyankopɔn Basɛyadom de akyɛ Attention TV ne me ne wo mmienu a mabɛtena ha sɛ a madwodwo ato mu a me ne wo ɛreba abɛtwetwe nkɔmmɔ. Na ɛnnɛ sɔfo wɔ hanom sei a nature, meka sɔfo deɛ wonim sɛ ɛyɛ nature, ɛnnɛ deɛ ɛnyɛ aburo, ɛnyɛ akokɔmɛsa, ɛnyɛ kube, ɛno nso ɛnyɛ bɔɔfrɛ. Ɛno nso deɛ ɛnyɛ ansamanfoɔ, ɛnɛ nso yɛankɔ ɛpo no ano deɛ a, ɛyɛ studio ha na yɛwɔ. Ɛyɛ a na sɔfo anaa difoɔ tae kasa a, ɔbaa bi din ba mu na wankasa wobɛtwe w'adwene akɔ so. Ɛyɛ a yɛyɛ advert bi a, yɛde foundation, edin mmienu bi ba na foundation twa toɔ. Na ne nyinaa yɛ Queen Vasti. Abusua, ɛndɛ yɛ Queen Vasti awoda, ɛno nti yɛkɔɔ papa hɔ Ɛna yɛkɔtwee no, ɛnna ɛnɛ kaa no me ara na me drive na mede no bɛsi ha sɛ ah papa ɛnɛ yɛ Queen-Vasti a woda yi, yɛpɛ sɛ yɛhu kwan a wo ne Queen-Vasti, wohu sɛ ebi wɔ ha ebi a wobɛhwɛ koraa ɔpɛ Queen-Vasti kyɛɛ nso Queen-Vasti afa ne ti ama no bɛyɛ one year ansa na wate aseɛ, wohwɛ sɛ na ɛyɛ a papa bɔ ne din ɛndeɛ Queen baako pɛ, Queen baako pɛ, Queen baako pɛ. Ɛndɛ yɛbɛbisa Ɛɛ ɔne Queen ahyɛaseɛ te sɛn? Wɔn anamantuo so kɔ sɛn? Abusua na meka wo sɛ Queen Vasti wadi n'awoda yi deɛ wonim sɛ ɛɛ n'ayɛyɛdeɛ no a ɛyɛ a ɔyɛ no abɛn ɔde rekɔ nti womfa wodeɛ mbaeɛ deɛ a frɛ no ɛwɔ 0548302984 85 0548302985 Abusua me din ne Akosua Sparkles metwa me ho ba a Mɛda sodifo a ɔda God's Revelation Ministry ano a dodoɔ no ara nim no as Rev. Akwasi Eric Antwi. Metwa me ho, mɛba sisi ha. Abusua meda ase paa yie sɛ wonya berɛ de twɛn ma metwaa me ho sima pɛ de ɛbaeɛ. Time with the Prophet ɛso nie ɛwɔ Attention TV. Wompɛ sɛ wɔbɛfrɛ Kofi Papa sɛ ei Kofi Papa at ɛyi Time with the Prophet ɔmo de atum anaa no ɛmpɛ wo ho asɛm. Subscribe na share wowie a na wagya w'adwenkyerɛ de ato comment section hɔ de ama me. Ɛndɛ sɛnea mede kan kaeɛ no yɛne Prophet Akwasi Eric Antwi ana ɛwɔ dɛm ha sei a Ɔda God's Revelation Ministry ano yɛne no bɛtwetwe nkɔmmɔ. Ɛyɛ a atɛm baako a ɔkɔ interview biara ansa na wobisa no question a ɔbɛyi ano ne Queen Vasti baako pɛ. Difoɔ wɔ hanom sei, ɛdi ɛma yɛn starte na yɛntwetwe nkɔmmɔ no. Ɛnɛ difoɔ no ho ayɛ fɛ, wagye red red, ɛnɛ nso yɛ ne yere birthday, menim sɛ anka ɔbɛgye white white, nso ɛnɛ deɛ red red ana ɔgyeeɛ. Difoɔ yɛma wakɔ aba. Ɛnyɛ wo so. Ebi abɔkɔ. Nyame adom. Na ɛnɛ akɔyɛ mama birthday no, wode ne rekɔ he? Mm. Na menkyia tiefoɔ na menkyia attention tiefoɔ ahwɛfoɔ ne adɔfoɔ. Ɛnɛ deɛ kɔ university mmam. Na mekyia aburokyefoɔ nyinaa. Okay. Ma menkyia Maame Juliana ɔna ɔka sɛ sɛ ɔsoma wo dwam a wobɛhu adeɛ tɔ. Okay. Na ma menkyia eh, Maame Muni. Okay. Eh, Muni baako pɛ. Na ma menkyia eh, ɔhemaa. Ah, ɛduru hɔ. Ɛwɔ Paraku Estate. Yeah. Nana Hemaa baako pɛ. University. Ɛa Nana Hemaa a ɔwɔ Paraku Estate. Na ɛnkyɛ ɔde me wɔfa asefoɔ ɛba asase so. Wɔn abɛdu wɔn bɛdu koraa ɛnkyɛ koraa wɔn ba abɛdu asase Okay. so. Na yɛbɛkɔ akɔ celebrate no. Nyame nhyira no kɛsekɛse sɛ Okay. wama no nkwa na me wɔfa asefoɔ de wɔn de wɔn ba abɛdu. Nyame nhyira no. Na afei mewie a ma mekyia me yere ankasa Queen. Queen Vasti baako pɛ. Na eh, ma mekyia Nana Akua Manan. Okay. Eh, obi mpagya kɛkɛ na obi eh, nyame nhyira obi kɛkɛ okay. na mɛkyi awie no na woka biribi sɛ ɛnɛ yɛ mama birthday mm. na yɛkɔ ahemfo ɛnɛ mo kɔ he yɛkɔ asɔre mm-hmm. sɛ nyɛ asɔre nkwa na ɛbɛdi birthday no eh, sɛ wobisa sɛ yɛbɛkɔ yɛnam sɛ yɛkɔ asɔre sɛ yɛko asɔre nti yɛkɔ he mokɔ he sɛ yɛkɔ he sɛn oh ɛnɛ yɛ mama birthday ana mama so ahyɛ yɛbɔ sɛ ɔde cake no bɛba ha sei na etwa. Oh sɛ ɔno ɔyɛ pastries ɔyɛ caterer. Ɛhɛn. So when Ɛne you are ti ne talking papa about cake. Mo kɔ asɔre wie yɛ no. Mm. Ɛnɛ yɛ birthday birthday deɛ sɛ yɛakɔgye nyame nhyira awie na. Oh sure mm -hmm. sure sɛ wakɔgye nyame nhyira wie a ɛɛ all the same no yɛfiri a yɛkɔ fie nti no ɛyɛ nnɛ me ankasa no. Ɛnɛ no I landed on Tuesday. Yeah. Ɛna Tuesday nso yɛ prayer session. Okay. Nti before sɛ nfi asɔre was two uh, I think 12 okay. o'clock going to 1 o'clock. Nti afɛnsa yɛtumi yɛkɔ fie a yɛbɛ organize yɛn ho. Ɛnɛ sɛ order order bi bɛbɛ mu. No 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 order bi we need to go out. Eh. Ɛnɛ me ankasa wote wo sɛ mete ha ma dress deda. No, you know, woyɛ ntumi mfa ho. Kyɛ sɛ nɛ yɛ Queen Vasti and husband. Yeah, ɛyɛ sɛ metumi kɔ celebrate no. Okay. Ma ɔyɛ special. Okay. Wonim saa? Okay. Ɔyɛ very very powerful special woman in my life. Okay. Uh, wɔn sɛ ne foundation started from Pentecost. In Pentecost for man, it's not easy to get them to marry. Yeah. But me, me no, na me strong prayer. Okay. Prayer tower. No, me nyɛ prayer tower. That time me nyɛ sɔfo. Nti ansa na wokɔ pɛ university na wobɔ ho mpaeɛ. No, me nyɛ sɔfo. Na okay, na wonyɛ sɔfo. No, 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 na me nyɛ sɔfo. Nti kwan bɛn so na wode hyia university? At the age of 26 years. Na no, no, bɛyɛ 21 years. Ɛna wohyia university. Yeah. Ɔne na onim nyame. Okay, ɛna wode onim nyame. Na me me yɛ zongo boy. Okay. So what I say? Ɔno otumi convince me koraa sa mehu sɛ I need to give my life to Christ. Eh, ɛnɛ Ghanafoɔ ɛyɛ a mo sɔ papa me ba Ghanafoɔ mo nto mo bo ɛyɛ a na mo keka nsɛm bi sɛ mba ntumi nsesa mmarima nanso ɛnɛ papa ma yɛhu sɛ mmaa ɛsesa mmarima ɛfiri sɛ Queen Vasti asesa papa Anawa. Yeah. Na papa ansa na no Queen Vasti ne din nankasa no yɛ yɛn kasa yɛn te yɛn te da. Wopɛ sɛ. Yɛpɛ yɛpɛ ne din no. The real name. The real name. Dabi edin bi a ne maame de frɛ no ne papa de frɛ no bi has been changed. Wasa wo na ɔsesa no ana ɔno na ɛsesa no? No, nyɛ me na mesesa no it's it's changed by his work. How? So what I say, sɛ obi kɔ police mu na ɔyɛ adwuma papa a, they upgrade the person. Yeah. Ofi constable a ɔbɛyɛ inspector, inspector yɛ sɛ yɛmfa no nkɔ eh, IGP or W ne yɛde no kɔ. So what I say. Nti ne nnwuma pa a ɔbɛyɛ wɔ through my life na me masesa din no. Though ɔnka yɛbɛfrɛ me Mrs. Entry. So what I Mrs. say. Entry. Because ne din no a ne papa de maa no change by me. Because din foforɔ bi abɛka ne din ho. Nti yɛntumi nkɔfrɛ no sɛ eh, raw names a no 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 no. Nti sesei no wama obiara yɛ aware sɛ sesei ne din ara ne Queen Vasti. Yeah, edin a ne mma nyinaa de frɛ no yɛ Queen. Na Mrs. Entry, Entry no nso nka ho. Entry no yɛ me me din. Nti ɛnda ne so. Ɛda ne so legally. Okay. A aban nim sɛ papa wei na aware wei. Okay. So wate aseɛ? Ɛne deɛ ɛyɛ flashing name. Okay. So wate aseɛ? Ɛyɛ din a aflash abɛka ne din ho. Mm. A but respectful no Queen is a special to me. Okay. Adeɛ bi a wogye di no ɛna wosom. Wate ase? Mm. Adeɛ bi a wogye di no ɛna wosom. Wonnye nni a wonsom. Nkyɛ sɛ wosom Queen Vasti. Ɔsom me bo. Yɛka sɛ wosom obi a. Okay, wosom me bo. Ɔsom me bo. Okay. So wate ase? Nti yɛ na aka nka sɛ sɛ adeɛ bi a wogye di ɛna wosom. Nti ɔsom bo. Okay. Ɛma me. Ɛkwan bɛn so? Ɛkwan bɛn so? Let me tell you one thing. Eh, ma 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 life story kakraa bi. Ah. Me me nka ne nyinaa. Okay. Mm. Sɛ meka ne nyinaa bɛka sɛ papa pɛ sɛ ɔprezi. Ne ho. Okay. So what I say? Eh, became a time a me mepɛ ma. Kyɛ sɛ na woyɛ dwamanfo paa. Oh, me nka sɛ meyɛ dwa, ɛka sɛ obi yɛ dwamanfo a, sɛ obi a ɔne bɛbɛ da bi yɛ dwamanfo. Ɛyɛ sɛ wopɛ ma woyɛ dɛn a wo ne wɔn bɛda. Yɛka dwaman ho ase. Ɛne ne wɛ. Oh, obi yɛ obi sɛ obi ahyɛ wɔ anaasɛ obi yɛ dwaman. Dabi sɛ yɛde afra. Yɛka. Dabi ɛsɛ no wopɛ mma deɛ sɛ yɛ dwamanfo. Bɛrima bi a wokɔda ɔbaa ɔbaa bi a wokɔda bɛrima bi ayɛ dwamanfo. Ah, nti sɛ wopɛ mma deɛ sɛ dabi a wokɔda mmaa. So ade sɛ. Ah. Na me mepɛ mmaa. Wopɛ mmaa nti wo. At my young age, 26 years, from 20, 19 years, I'm breaking virginity. Me yɛ virgin bi. Ɔbaa na break na wa na break. Me na break yɛ. Ɛsɛ ɔbaa de otumi break. Me na me break. Na ɔbaa no yɛ virgin. Ɔbaa no, abɔde sɛ saa time deɛ mobɛhu sɛ mmaa bebree yɛ virgin alright. At the young age, 19, 16, 14, me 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 mahyɛ dada. So what I say? Eh. Me obi a I don't keep woman more than 2 weeks koraa. Na wowɔ sika ana? No, na meyɛ game boy. Yɛka sɛ obi yɛ game boy a wote aseɛ. Kyerɛ mu. Ɔnya wa no ɔyusu yɛ no adampo. Nti mi sɛ na wɔ sika because yɛsɛ mmaa pɛ sika. Oh, then times na the name self a na mekita nickname no ɛ present woman wo sɛ mmaa pɛ obi a ɔdi. Na meyɛ makɔyɛ me ho famous guy bi. Meyɛ daddy ɛwɔ. Agye wo din. Within neighborhood baabi obi a respect me. Ne yɛ paa me nsamra ne pop daddy. Na ma gye so wo hausa. So when I, a moment Pop daddy. Yeah, wo hausa. Pop daddy. It's me yaka it's fast I'm telling you. Pop daddy wo hausa. Okay. Wo hausa nti me me ba na sɛ ɛyɛ aduane na ɔmo tɔn hɔ a obi a wɔ within around biara no you know. Mɛmo adidi free mɛmo afili. Feeling daddy. So what I say? So I became one of the people priority person bi. Okay. Nti me ba mmaa so pɛ those kind of people. Sɛ obi a ɔbɔ didi ano atɔ aduane ama wo. What I say? Akosua ɛnyɛ silver flatter. Me obi a na meyɛ zongo boy. Okay. Matɔn kube da, matɔn yogurt da, matɔn banfo bese da. Okay. Masua adwuma da. Ne nyinaa mu na ɔpɛ mmaa. Oh, why not? You are a young age a. You see, metumi tɔn kube nye sika wɔn bɔtɔm deɛ. What do you expect? Eh, nti kube wura ne girl ne na ɛkɔ. Yeah. You see, one thing a ɛma me hu sɛ is part of me ni sɛ. Okay. Na me nka kyerɛ sɛ though me kɔ technical school. Okay. Then ta wokɔ technical school ehu sɛ bi a wonim adeɛ nti na kɔ technical school so I did electricals ɛna me wie me san ba Accra san bɛsua ka ho nti one time na metɔ nkube menka nyɛ sɛ metɔ nkube but I wɔn sɛ ɔbaa bi ahyia bɛ ma ɔyɛ Pentecost na me ne ne sister yɛ fine paa. Ah, okay. Nti people know sɛ ɔno mu ne sister mu na mepɛ no. Ɛna ɔpɛ no sɛnea. Ɛnyɛ ɔno. Okay. Wode wode katakata so. Ɔyɛ me target. Wode wode sister ne katakata so. Ɛne ne sister mi obi ampɛ life. Ɛne ne sister no ɛ ɛkasa so what I say. All right. Na me ne ne kasa no people thinks even though me maame kora think sɛ ne sister na mepɛ no. Okay. But don't nim sɛ mepɛ queen. Nti one time na ɔne nadamfo ɛbɛsra me ɔmo ama obi na metɔn kube na ɔsɛ ɔmo mɛsen kɔsra ne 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 boyfriend nti na ɔmo aba na agya megyina kube akyi a wɔn anka kyerɛ sɛ ɔmo ba. The only thing I gave them location sɛ ɔmo ba a ɔmo nsi wɔ a certain place. Ɔmo si fam no and they saw me. Wo na w'ani abrɛ wo pae kube yi. Kube serious. Ɛyɛ 2 cedi 50 pesewas. Oh, that time no 2 cedi 50. Ɛna gyama 1 cedi. Na yɛ I think 10 pesewas in there. Okay. Ɛna 15 pesewas. Okay. 10 times. Nti me tɔn maa mo bi a wohwɛ a me ho fifiri. Oh, ho Me ho ayɛ fi paa, m'ani abere. Ɛne me de adeɛ no asie ne for. Sɛ wo ntɔn kube. Yeah, dabi sɛ wohyia me a I look good. Me ti mi ma ayɛ ne test. Ah, gye sɛ maa mo bi hɔ na na ɔtɔn kube no wonyɛ wɔ lines wɔ hɔ. Wonyɛ rounds wɔ ah okay. I look good. Me kɔ village a ɔno nso wɔ Tema. Obi yɛ ni. So what I say? Nti sɛ ɔbɛkɔ downtown a me ne me ba me look good. Look good. Magye me jeans a yɛatwerɛ mu number 5 no. Magye me top number 5. Wɔn sɛ ntare ba mu sa number 5 ɛno. Ayɛ sɛ burgers. Yeah, na magye me Nike shoe bi foot. Okay. Na magye me bracelets kakra na me de biribi atoto so. Obi yɛ ni. Nti me kɔ na me flow cash a onim adwuma a meyɛ. Sɛ na yɛ kube. Yeah, me tɔn kube. Ɛyɛ adwuma Akosua. Oh, ɛyɛ adwuma. Ɛyɛ adwuma. When you plan well, obetumi ama saa sika na bɛ make you somebody. Okay. So one day, ɔne nadamfo no nyinaa bɛ piem so na I feel bad sɛ ɔbɛ piem so na I think sɛ ɔbɛ drop me out. Sɛ oh guy na ɔlook good no koraa no saa na adwuma ɔyɛ. Kube na ɔtɔn. Ɔyɛ ni. So ɔmotivate me. Ɛyɛ Queen Basti. Yeah, ɔmotivate me sɛ I shouldn't feel bad. Wɔn sɛ ma feel bad sɛ wabɛ piem so because na me feel sɛ sɛ ɔmo si wɔ baabi a the only thing sɛ mako dware awie nti just to put a new dress and meet them at some place. So what I say. But car de ɔmo bɛsi baabi a. Ɔtɔn metɔn kube no. Na ɛda no ti anyɛ yie. Dabi ɛnyɛ sɛ mi ti ayɛ o. Mi kɛ sɛ ɔmo ɔmo sɔ ɔmo address paa. Adeɛ bi a yeah oh so afɔm saa time no yɛ young girls wɔn ahyɛ ɔmo gyina. Wafa asi so. Wɔn ahyɛ ɔmo gyina na ɔmo de ɔmo bɛ ta bom na ɛsɛn one side bi saa so ate aseɛ. A ɔmo kɔ hwɛ ɔwɔ akakyɛ na dam so nkɔ gya no nkɔ hwɛ. Nkɔhwɛ ne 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 boy. Wate aseɛ eti afei kaa yi na yɛde abɛ land wɔ baabi a yɛtɔn kube yi. There's nothing I can do. Okay. So I need to welcome them. Gya me bɔ kube no bi ma ɔmo nom na the life must go on. Yɛ kasa wɔ hɔ a yɛdidi nkɔmɔ a gya me de ɔmo kɔhwɛ tu safi bi wɔ Kaneshie station wɔ maama obi wɔ a tu safi bi hyɛ kwan bi ɔmo kɔ didi ewie na gya mepɛ kakra ma ɔmo gya no agya ɔbɛkɔ no na ohun sɛ m'anim nyɛ fɛ ɛna ɔfrɛ me gya yɛ sɛ what is the exact problem ɛna so me feel good sɛ wabɛ piem so sei no so no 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 ɛyɛ adwuma na meyɛ. That's not my life. Ohun sɛ mewɔ good future. Ohun sɛ mewɔ bright future. Okay. Nti now to me in my mind ni sɛ mepɛ sɛ me ne da kɛkɛ na drop no. Saa time no. Yeah. Na wo de rounds na okɔ university so. Yeah. Sure. Okay. Na mepɛ sɛ yɛ sɛ me me nya ne wie a me wie. Wonim sɛ ɔno sɛ ɔbɔ tɔn sa kɛse. Me nya ne wie a me wie. I don't need her in my life. Okay. Just sɛ me yɛ that type of person. But wonim one time. I think it's a Christmas obi saa na do yi sɛ mepɔn me ho wɔ adwuma no mu nti mewɔ hɔ na ɔsan frɛ me sɛ baabi a mesua adwuma ɔpɛ sɛ ɔba hɔ ɛna me sɛ okay ɔmmra. Ɔbaeɛ no ɔbɛhu no gye ɔno nso ɔbisaa me sɛ how the process go na me nso mawie just me me serve eh, the master no nti da sei mɛyɛ. Then he went back and prepare. Ɔba no kita mu kakra meat kakra wei kakra wei kakra wei kakra ɛna ɔde brɛ me by surprise. Ɛna ɔbisaa me sɛ da bɛn na me feel sɛ mɛkɔ akɔfa kube atɔn. Ɛna sɛ ah lady wei Maame wei paa. Oh, pɛ sɛ ɔbɔ ne ho anaa? Because anwummere no, weekends no, 2 days of Saturday and Sundays no, Saturday ma akɔtɔn kube, Sunday mepɔn asɔre, na meda bench so wɔ asɔre fie. Meda Deeper Life bench so. Ne nyinaa na ɔtwe mpena. Why not? Ne ti na ɔde ɔmo kɔ he? Oh, the one thing I never done before ne sɛ manfa ɔba nkɔ hotel da. Sɛ mehu no a, I think sɛ ɔyɛ obi a doesn't give me chance sɛ bi a me ne no bɛkɔ mpa mu before sɛ mehu ne parents. Ɔde me fa adɛfɛdɛfɛ kwan bi so. Ɔbɔ tactics. Oh, ɛno nti mɛtumi afo kaa kɔtena village ɔma. Ne sɛ bia bi abayɛ sɛ ɔma. So ade aseɛ. Eti I think one time na ɔse ɔbɛhwɛ baabi a meteɛ. Ɛna nso meda asɔre fie. Nti ɔyɛ sɛ ɔba bɛhwɛ around na ɔkyerɛ me sɛ ɛmfa na meda hɔ no so we are all packing our things here but benches wei na yɛda so. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ ɛɛ ɔhwɛ within the people around the territory na I'm not part of those people nti mema me mpaebɔ mu yɛ den na Onyame lift me na memfa me ho ma Christ. Ɔda asɔre dɛm so na ɔmfa ho ma Christ. Oh, to go in church is not a bad decision, but it's you. So what I say? So wokɔ asɔre deɛ sɛ yɛntwerɛ mmɔ ho sɛ akoa wei onim nyame. Sɛ asɔre deɛ obiara kɔ kɔhurihuri bi. Ne nyinaa aba fie. Wa ɛda sika baa obi hurihuri bi owie a wokɔ baabi. Nobody brings anything down. But it's you between you and God. So what I say? Nti kasa ne nya mu nso na otura bi so pɛ me dendenden so ho. Te sɛ otura bi so twema o. Saa. Nti wabɛ convi wabɛ psyche m'adwene no. Ama mu sɛ nea meyɛ bi anyɛ. Ɛnyɛ sɛ anka otura no. Abɛrɛ bi a meda ɛhɔ nyɛ. Na obi sa one time so ti sɛ me ne ɔbaa nye mu a me foundation bɛyɛ sɛn. I should explain. Na m so ada sɛ mede ɔbaa no bɛkɔ village na mma struggle na mede abrɛ no wɔ village. Na ɔsɛ that no good idea. Nti no ɔpɛ sɛ advice me sɛ I should force and rent a room. Nti we start the life very tough. Nti mefi asɔre fie hɔ ɛbɛtena single room a without no light anything. Nti mesiesie hɔ nyinaa ɛyɛ nwura mu paa ɛyɛ mfuturo mu ɛdan no yɛnhyɛ concrete wɔ mu. Nti in fact obi hu yɛ no e discourage no. And I go down on my knees and beg her. Saa time no ɔware no anaasɛ na yɛ mpena twɛ no mu a? Oh, mɛtumi ɛnyɛ awareɛ ɛyɛ mpena Saa time no mu a? Yeah, sure. Nti wa support me wɔ a lot. A rescue me a lot. So what I say? Nti otimi bɛ convince ma me bɛ gya ama asɛm. Nti woyɛ ɔbaa koraa mehu a mehu sɛ normal. Ɛho nhia me bio. Nti yɛbɛhyɛ nwura mu ha no, then I started giving my life to Christ. So one day, Nyame bɛyi ne ho adi kyerɛ na mekyerɛ no sɛ siteɛ. Nti every night, ogyina me nkyɛn. It's a prayer, it's a very powerful prayer woman. Sɛ me mekɔ fam a, onim sɛ ne kun akɔ fam. Menkɔ fam a, onim. So what I say? So mmaa sɛn na ɛbɛtena ho wɔ berɛ a wonni bi na watumi keep ah because that time I presented money family ni yie. Sɛ eh, maame papa. Mentumi mfa ne nyinaa mma wo. Mepɛ sɛ mema barima bi a wɔhwɛ bi ahu sɛ irrespective of ɔbaa bi a wɔn nsa bɛka bi sɛ wobu no na wodɔ no na wosɔ no mu yie a that woman will be a benefit for you. Sure. So what I say? Mate ase. But ɔpɔn saa attitude no, ɔma me bɛfiri ne nyinaa mu. Ansa ɔma me chance sɛ okay, bɛrima mepɛ wo. Ah, nti na na ɔnka nkyerɛ wo sɛ ɔpɛ wo? Yeah, sɛ ɔyɛ Pentecost ni abaayewa a wopɛ no no, ɔno ɔsaeke w'adwen. So ɔhu sɛ wate me ho ka sɛ me meyɛ playboy. So what I say? Nti me ti nwi mayɛ ne kɛse paa. Dreadlock a young young boys yɛ no, yɛ yɛ twam dada o. Ɛna woyɛ rasta no a yɛsɛ owi smoker no. So what aseɛ. Nti na mehu young young guys na then na atwem akɔ the olden days no. Nti asɛm a meteɛ no manya no silver platter nti sɛ if such as a woman Anapa wei I was in the bed before eh, me ne Fafu ade 2005 ɔka kyerɛ sɛ ɔpɛ sɛ yɛwo yɛ first born ade 2005 and we have a first baby. Na nipa psyche n'adwene sɛ ɔnkɔ yi ngu. You know why? No. Yeah, na we couldn't able to yɛ plan sɛ yɛ kɔyɛ ne ho adeɛ na ɛno baeɛ. Okay. Ɛnyɛma ba mu so ɛdɛn na wobɛyɛ? That times na wonni sika. Oh, meyɛ wretched o. Meyɛ deep deep wretched. Ɛnyɛ nnɛ o. Okay. Ɛnɛ deɛ sɛ me ntadeɛ gu dɛm koraa metwi gu kaa mu de kɔ laundry sɛ ɔmo si wie mekɔgyina kurom ntɔn koraa ɛnni 20 minutes. Ne nyinaa bɛsa. Wode ma mentɔn no 100 100 koraa. Mede sika blog bɛba fie. So wate aseɛ? Aane. Mekɔ ntade agye one room. Nti meyi ne nyinaa pie sɛ o moma me sika a mede kɔ sisi a wɔbɛtɔ. Wei mahyɛ no more than one year. Ɛsto etwa neat paa. Wate aseɛ? Mahyɛ no more than one year. So we went to hospital ɛwɔ Nima Polyclinic. Yɛkɔɛ na ɔde sie mi. Sɛ ɔnyem. No, ɔmpɛ sɛ doctor no bɛka kyerɛ me. The mindset ne sɛ okay let me get rid of it. Na saa time na ɔne ne te. No, ɛnyɛ ɛnyɛ conf full conf ɛyɛ o. Na ayɛ sɛ ma bɛhyɛ bush yi a wretched boy papa. Nti ɔba kɔ. Yes. Ɛna nyinsɛn no bɛ pie. Wate aseɛ? Nti yɛdu hospital hɔ no, ɔconvince nurse no no. Na nurse no sɛ osua at the age of eh, 21 no koraa no, eh, osua, you shouldn't do it. Nti mewɔ abɔnten a na ɔmma. Ɛna mebɔ wura hɔ office hɔ. Na meka kyerɛ maame sɛ me na menyɛ mo no. Wretched a w'ani san so yɛ den. Oh, m'ani yɛ den. Me menyɛ soft. M'ani yɛ den paa. Okay. Whatever in this life bi a meka sɛ mepɛ bia Nyame de ma me. Okay. Ɛna meka kyerɛ no sɛ me ɛna menyɛ mo no. Me ma no nyi wo. We need to have that baby. Before that nso manya bi si sɛ medi bottle ho agorɔ ma no ayɛ ɔbaa na maka kyerɛ no. Nti saa time na me sister nso wɔ aburokyire ɔde ɔwaba ma ɔde sika bi ama no I think is it £150 o sɛ biribi saa ɛna ɛma ama obi street chilling ne yɛ big. Mo chile. Ah yɛde sika no chile yɛ. Hey, ma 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 sese dɛm. Dabi saa tam sika no yɛ deɛ ɔde kɔsi sɛ ifa. Ne sista so ayɛ sɛ ɔbɛfa no akɔ sukuu so ɔde de kɔ aburokyire dɛ. Ɛna nyinsɛn bɛ pie. Na bɔga aba bɔga tumi asɛ record no. Yɛ kurom hɔ nyinaa yɛ dede baabi agya dɛm. Bɔga bɛn na atumi asɛ Pentecost record yi. Dabi dabi dabi. Ɛyɛ bɔga wei aa.